Kampo media mwakwa ba de ba fitkesi so. Subscribe share na wosaka video so a press sa button na wo ho no. Se na bia video bia beto Kampo media mu a wonsa beka bi. Kampo media de sempa ne ma wo Ghana ha ye nya ne de nyina bedo na wonso nya video atie no ahwe. Na wonso tumi aka ho asem obi bisa wa wotumi aka bi. Yaba wasa coupon na wo hwe se de wasa Galamsey ne ne mekoso ha se ya no de. Enu nti ye baase ye bebu ye ni akọ Galamsey site no ye ba bidu ye ba ye no head pa nanso munsem no ye beti wasanju kruketwa wasaye krubia esun ye na ba ye no Kampo media ye ne kiu ni nyina ba ye no ye baase ye de ani behwe ne me bia ekoso e wasamam na in fact ye ba ye no areho eya Ghana ye ni daachi Ghana ye ni anidaso fise oman bia anidaso ene emu nipa munipa no especially enkra ene ma oman bia anidaso eye nsase ene mu agudie oman bia anidaso eye ne forest eno ne ne nyame dodom no se onfa mo no bra eno ne ni ameka ne se akonhoma nyame odedom oman bia na enka meya ye se oman we mu die no de eja no saa to ne nsansa ama abontensofo na esisa efa enya ho mfaso meka be wie sen ye hwe se ebrebi atwam omampani dada ene omampani oteso enei obia kan Galamsey asem se eyade a ese oman no nti ombetu so sa na ye hwe his excellency nana adodankwa Akufo-Addo oba ye no hwe sika twisika to ho eto kasa hodo brande ho the soldiers new police efrai ese omunkuntia eye Galamsey na ene ye ba bedru wasa kroimu wasa nkro no doso yewo bodie yewo bogoso wasa kropon wasa atase akonsia japa dade wasa nkro no doso pi ema wasa eye krokese na yehwe sede Galamsey si kosoa na yebisa se ebra nana adodankwa Akufo-Addo twisika to ho na ode cars any soldiers oti omgum emu helicopters se omunhwe nkuntia eye Galamsey no ehefa na omukoye ekokotia ye yehu se ebinum ehyeshi eye excavators ahodo omusizi excavators ahodo yebusa se eye fa hefa na omukoye frise wasa krodua mu de eye abontin pe kwa ho pe eye ebia forest ni mu ebi because of forest ni mu de na dodo na ye kwa ho pe efie ya wo de ka etwamu a enye helicopter asem ena enye sa obatuto wuram efie pe kwa ho pe eno nti na ye bisa se ebra asa sika na nana dankwa Akufo-Addo etwa to ho se yemfantu Galamsey ase emu soldiers police kasa hodo airplane ahodo na ye bisa se ehefa ena omdi kodi dwuma no na dwuma no nso ekowie sen because Galamsey no da so kosoa ye hwe ye nsase se de na midiki aka ye ni da so ye nsase no amna ya omututu ene niemo ma ya ho no ano odin ye forest ye timber ya ni da so nso aka ho so a ni nyina no nam so omu betu gold nti no koko oni mfudie ni ade nyina no omadwire gu a omutu amana essence ase no eno pa ho a ye ni da so kese enso ye yensuo na ye bisa se yensuo no yensuo no ni aye ye ni yemfie ni hwe ye de hu video eba yemfie ni hwe suo ni nyina dane ateche enye se yensuo bi mu eye ateche na de eye mi yakese ene se ye daati esomoma bi abo eye nkra ene ma ye ma ne nso ka hu bia ye ma panimfo emu ma afi no mu siso enyina gina teche mu tu Galamsey ye mofra ye daati nso nkom be ko school na ye ni ho ma be sia nan ne nso no ene some of friend nyina nso do mu agi Galamsey ni mu a enkra to mu se bi o we less than 15 years e bi 10 years oba bi okra wokwa na ne ba hyenachi na uduru kro ni bi mu a enipa egu kro mu ho no buburuja yenhwe odi yenhwe video no enipa egu kro mu ho enya asem ketwa na kyese ye daati no ye ni da so na omampani ene emu mpanimfo mu amabako ene mu amoteso sesei ye bisa mu saa sika mu twato ho se yemfantu Galamsey ase ni sika no nti ahyekwa ahye because Galamsey ni da so koso helicopter ahodo ya nam de nam wiem se mu kotu Galamsey ase ni nyina no mo se energy ne kwa
Empanimfo enti oman sika yi twato wo se de tu Galamsey ase no se na ekoso adofo Ghanafo sa wo don man na so wo tema ema wo man a de me kan wo ne mbe ya adwen ye hwe wona etu large scale miners no any small scale miners no anyone etu Galamsey no a omu nyina ade ne yeye se omu tu ya anka omu kata mana ne so na nka omu nsan nua ne bi ne nsan nyi ensase back so we de udu wa krom finfin na amena eda ho no ebi okura no ne nkura etimi kotetom no mawu ahwere nkura emu amena ebuku nkrofo so na meni abrante ba ku di nkomo na se okan mi rahoye osi omuko ade kohye ofra no pasa amena nimu de ye make omu 100 Ghana cedis 100 Ghana cedis na chese so oman no enka abampanimfo aba ekro ene umomote so ebiebie nyuma anka Ghana mrante de meba no ene bre adwuma komu pa adwuma nenso adwuma eni honti no yenhwe ne akwa wi ko sha mnanim horo emu chemicals ahodo ensuo krom beduma ya den na ye make no 100 Ghana cedis a day eyesika o nenso enye sika nso bo ensene nipa no enka obi mpo ebe large scale mine na mpo a enkiyema yen himfo ene mampanimfo no yen kanchiro mu se yakwan no enye kwan no nam so kutu Galamsey ni mpo ya ekọ eye dunkwaw ayamfre oboase mpatamu okọ no efiri oboase kọ dunkwaw no ayamfre no ekwa ne tesen enye entinko bi ebe hya ase kwa na yen kan chense afibia no wonye be 9 kilometers ekwan no unguso enye no asphalt 9 kilometers but ye hwe no watuto ekwan na enye ni mu asa de omka asa kese na faso ama kwan na sai mo no akoye gudie na sombo mo man no no de konu krom na akonya so mfaso se tam na yenso ye da so tie ABC mu yemisi e se free se chance tu Galamsey no ade pa no man ye beka se bitimi de ensansie bo se yenya afri so ibisa mpanimfo no ibisa mo mi de aban de wabakọ ne oteso nyina no bibisa mo ade na senka ye de akunya ne hya mo nsa ne ye bodua ye pomdua ye mama so kosua ma bodua dome mo nsa se mo beye na de mo kan mo antumi ayanke nsu nyamo a kam giri senka mo ni beda ho ya na ye me ya babidu wasaha eye me ya me wura ho se enkura ya ye da che do mba chichiri Ghana no kwanketoa ene gina Galamsey amramu tuo emma o mu bawo amma Ghana ya dọọso no samba no ena egina Galamsey amramu etuo ede na ekoso o mayimu ede ne yehuni enti ye nim hwe kura na ye nim hwe no enti nsase na ya ye benya nsuo afimu na ya nom nsase na ye betimi adua no baye afiri so na ye nya bi ede asomo man no enobaya ibenya bi ti se koko kande na wasa koko a ne firi oba bode ni niema ne firi oba no ene ni nyina yelusu ti mu be se ya na maje kakra wo ye ohene na obi betu Galamsey waje kakra hye ho na wasasa ase no oja okọ wo ye MP DC MC no watenase na obi aba ukrom enti ya na mu mfere mu renho enti se mu ankasa mutu kuna konkrofo kro so a saade wei ahene fa na mu hunu bi ensu eda ho adane ateche adane bonchibonka ensu akese a na kane ye bodin se dunkwa ofin abankre tano ye bonsu yi na emma omai bia kane omai bia nchichire especially Ghana ha ukonsu no kra ne bi okra okka ho hia asem otimi boawo ene ensu ni nyina adane ateche ya se no enti oso ye MP na wo ye minister wo ye ohene ya otutu ntoma guso chachacha wo sa wo ye ohene de wo sasi obo na so obi ba ukrom na sa wo hwe kwa ho ekwanyi forest no ekwa no pe se ahoho otwamu a hwe de kwa no aye amna hodo ye tuguo omutu ha etugo odini wi anu magya ho saa no mko ba bi ufro no makutu no magya ho no makubu nua agu no mase etu emu mfudie kokwa hodo no madwini nyina agu no mutu oman beni ene yedaso wa hawo yedaso wa saha ya bedi ya be 3 days na awreho samu a ekoso wa saha no mesi
senka Ghana eyamiya sempani pani bi gina ho na so otimi de ne sese no kasa na me hwe no ano ye mobbo na yamiya na ma ferry mutu kwan kwa abruchi mukwa munhwe nsuo ye wo ho no anu de mukudu na mo sresre enti dia koso o mayimu daachi ehemfa ne ensi school dan ensi daachi ehemfa na yenkonkosi agyanan bia daachi henefa ne yenkosi hospital daachi efa hefa na yenkonkosi university training colleges nursing training hefa ne yenkonkosi cause ya Jessica amankrofo sei nsase no ebe ya kakra ndisi ye krabode ye krabanchi benkin ntos ene niema free outside ene be man mu free say ya giatum say ene ya betena Galamsey no ne ya betena ya giatum say yentu ensa ye nsase no yense ye mfudie no ye mofra daache edu mba yi kro no so no ye ma Galamsey nsem because say omofra ni nyina ejai school obia nkwa no dudu na ejai school de okọ school nso okoba na okọ Galamsey site nti onsua de emba ni nso betena fie na nkoma wo ama Ghana ya dore no nso no ema nyina na Galamsey to be kono ba besia oti ateche ni nso fi no na otim ordinance nyina tim enti infection ahodo nyina no oti firi saa eka ensuo ni mu mrantie nso gu awiem na meja enti enkosi da ben na oman no be ye oman no be me nyani aba ho so ama ye bia timie bie nyuma me se ye mrantie ni omu pa adwuma papa me hwa wasa kopon wasa mem na wo hwe se de mrantie ni asi abo adwuma tu amna ye ade no ache se ye nya adwuma ye beye nanso adwuma no ni ho mesremu ye be me ni aba ho si ni asua nyansa ebeboa yen ye be asa badwemba se nyankopon adom ye no ahira agudie nsase ensuo ene niema so de amaye na ye de ye se ye mpe ye bese no enu nti nyankopon enyae ma ye se no ena ye se no areho oman we yo hu ye nhwe yakwan nam so ema okwan a ye tu Galamsey wo so okwan a ya ye kokko ye agudie ye hu se ho de bibi pa bi ehye ho ene me pa bi wo ho enti ye kwa akofa ye hwe kwan no ye de ye hwe kwan no ye hwe kwan ni saa kwan no ekotintinti ye hwe kwan nam so ye twa ya ekotintinti asei na de ya me ro ho pa kese me hu se Ghana ye ni adwene ye nim nyansa ya me ya kese ni se baby ansa ni mfuturo pa ho nya asem ketwa ho ene esi barrier ena ye di police fo akoguo police fo egu ho no omu de ense ka ni twam mu cheki omu ni ade eye esi barrier na emom emfuturo no uduru ho a police fo no so sign she nose mask I am free mfimfi ho no I am free mfimfi ho dun kwani I am free mfimfi ho police fo no she nose mask o na o mata ade e che omu na beka se de anu atechem emfuturo bom no mo ye fi na o manim nyina emfuturo de ko na me hwa me wura hu mi dro na muso sa adan enti edima bugu ase ye betwoma so maye bone e de ase ye atwoma so nti na emfuturo emu e de abebo bari amamo na se duty keke na mo e de bone no maye na police ni ba ko sire o se bo ye nya bone ye duty na me hwe Ghana na ye me wura ho obi kunu obi yire na ko sanfuturo nu ye ne wo ha na eye aputu gya kwan so mu ye mfuturo kum nkrofo police ni ya fa no ni sika sen kwa na wo de ma no enti mfuturo mu ho e de akobo barrier na me wura ho baabi eno no ye hwe se baabi a police for bobo barrier bebrebe no ano omu nchen pay sei omu chi pay ni yetu Galamsey bi koso afidie ni su eyamaboa no omu tu amna no excavator sisi we tu amna police for nachi na mewura hoi ni nyina enye se ebia bibia nti enkra no na daachi omu behwe oman ne so no ya yese mu no pa na mewura ho kese pa eno pa ho a ema no ye nua ma no ye wo se nkasa bi nko be me bia be ware omu na nkomu ne omu kunu no te ebo bra no na nkomu nya anigye no omu ti atechenim na imagine se oba wase na wo de ti atechenim chemicals how do a friends you nyina no wo de ti atechenim na wo horo unim se na wunya de obedi o but wo se wuni pedua eno pa ho a ye forest na ye se no forest no emu niema
koko ni timba ni ade a ye buguo no bode ne niam omadua galamsey no nti omu tuguo no eno so ya me yada ati kombedi ye papa eno pa ho a ye nsuo no a ye mfa ho no a ya mana dane ateche ensuo akane na atimi di nkontomire ekoto se binom bra wo ko afuom no ene adane ateche ya uye ni bibia enye ye biem ensuo ni bi kura wewe ensuo akane no na ya kese a na enim se no ebo edaache no ene ni nyina dodo na awewe cause omu di fia kensuo no na o man no se yesisi ya na ebekọ no dia ma ye mfie ni ntoso se wo daache bi nyankopon obeba wo na wonya maaye obanso a obeba bibu aten uye pani ye to abama wo kosa line to abama wo na ye de oman na hye wo nsa se wabakọ anasa wo otiso na o se ya na obeye no uye mpi na ene ye to aba obi yare dadam kura mutimi kofa no hye akire na nsan video bi a na etwagu kofa no hye akire desa ne ye de nikokomuti ni hia ne ye nikokomuti ne tuso bi o yare a wo na obeto aba ne asa na koto temte bibira ye papa no nkokorafo ye omu yare a omu twum na ase stroke achi binom ye omu timi ko dilan koto aba mamo na sei na mosimu do man be ya eni nyankopon akatua no munhwe hunu se empa muti so da mo hemfo ya yedi mo sisie se mo ye hemfo mo ye mo hene kane ye ka ohena na animunyam ni tumi ne wom no na nya asem ketwa na o se tutu na ohe papa bi opemso na wonkwaso se hunu sa wo kasa awosi tumi gumi me ho tumi sepemi me tumi di tumi wo se me se me ohe papa wo nkese ohe nimdifo ohe kokodufo o kasa memum kasa kokodum me kaisa nansen kasa bia na wo kasa kire himfuni bia ya nana oji wakunya fi omu nsam na me ho adwire me na mani age kwapra hene de mani gi ye fi se o kasa memum ye hwe nso nsam o kasa memum nana piao nana onkwaso obu adwuma ye de hwahwa ye ho ye du ba bia beku bia na ye de ensesi ye bo kase otumfo ote kokoso ohin kodufo yetimi de ensesi ye bo mi hu anu mani age mitimi de wo hwahwa me ho o kasa mitimi gina si etie saa ma hu sa mpa nana oni ani da so nana omane de yakona no ya yedin ye bese fa ho jim ye bese se odo na besi fom emre bi wo kasai se himfunu a o matwa ama galamsey koso o mkrom no wo ba mu ani akom ho nana mesrew we de wadaroma oboase dunkwaw I am free nana ano din wa wo ma wo wade hye eho no mu wo ye omudi omudwuma nana de kro no ye no ano din obim so yenim so betumi aye fi se unim ye eba kasa unim kasa eba akukuduro anana wa akukuduro sine meka se uwa akukuduro ankasa uwa akukuduro enim de o ka asem so a omaga na nyina eye din na emu mpanimfo efa nana de ekoso na no odin ye besrew we de wakoa mesrew mensam fata se nkemeka nanso wakoa ne emikohunu no dunkwane ayamfre ne wasamamu no ano odin ye daachi ase ye ni daachi dinana brem nana wonkwaso me daase ekroma edi ade ne yeye man yadwen se ye yisika no ne ya me ho atoya me ani age me de aboye bra se de yepe ye nwene ye daachi ho ye daachi ne very much important wadwen de obedi daachi wadwen nsu abenom daachi wadwen asase abetena so daachi wadwen utimba o forest ho daachi onwene ho ya nwene ho ya me ani nkoso menye wadwen se this aban edituo edi soldiers ebegu so ansa no ajai wankasa tu hofo babia mutu galamsey ni wia na se mutu gold ni wia so mokata so e ma asase no san ya asase no yesere mo nye wate ye din kotodwe kufom yesere mo babia wo se mutu anua e ma enua emfaso esi nya fi nua so no ye nya no yesere mo mun sa anua ma ye mate eze de motu abefie amanfo efie echi pe yetimi tu na dan no sensen ho are ho o man Ghana enti wuti sa akuro ni mu na sa wu yese ya enti ya na nya mo fari munya akwantu ambetu o ene passport forms crash auto
and the website among 4 years so many passports no matimi nya kwan de tu kwan no enya asem ketwa but ye kure ye betimi atikyira mana efe no obi nso ani age so no nso beba ha why na enye ni kuro ye na ekokogye visa kwotena so na sɛ wo de enti wo sɛ wo de na gya ha akɔ no akɔtena obi de so na obi sa wo sɛ nko ye ne de saa enka woni begye sɛ wo bɛkɔ akɔtena mu ana sɛ de obi ani nye obi mpɛsɛ obi fra bruchire abɛtena ha because ɔman na sɛy ya sɛ yɛn sas yɛn nsuo ni yɛn forest ya sɛ no no sɛ nko ye ne saa enka wo wani begye enti wo sɛ no na wo so akɔ meboa yɛn nyina yɛbɛtena ha ni afa ho kyiri mu ise chemicals ahodo asɛ yɛn nsuo ɔman no yɛni daakye na yeguso yɛ wasa ha yɛbɔ apro yɛni namu ni yɛbɛhunu bi a yɛbɛka ɔman no yɛn nyina yɛ dia yɛni man foforo bi a obabi abiem yɛni asase foforo bi a obabi abiem we ya ne yɛ daakye we ya ne yɛ man we ya ne yɛ kuro abrɔfo no kuro ewum fidie ya ɔmo san kɔ hwɛ different planet na ɔmo se daakye bi ɔmo yɛ ma wɔ asase no so a ɔmo asen akɔ hɔ no kwa no ɔmo nya ne yɛyɛ yɛde yɛni hwie o yɛni hwie ɛbɛyɛ kakra no na nipa ɛdɔɔso ɛbɛyɛ kakra no na enipa yɛ ɔman mu ma na yɛmfa ɛne yɛbɛtena yɛmi yɛni mmra yɛ ho so yɛni yɛtu galamsey yɛni yɛnyɛ sika a yɛde tom fidie excavators ne ade yɛni yɛ ne yɛ asɔre mpanimfo Methodist, Roman, Assemblies of God, Catholic asɔre kyɛsɛ nsɔre ahodoɔ no nyinaa no yɛne yɛyɛ mpanimfo asɔre mpanimfo bi yɛ asɔfo ɛna dodoɔ na adom ho agyem ɛna asɔfo bebrebe etu galamsey kyɛsɛ wo mpanimfo anka ani da so sɛ enka sansɛm we nka omu na bɛka na nka nyɛ yɛn mbisei ɛne yɛbɛka no ɛna omu nyinaa galamsey no omu tubi omu akye ɔman areho ɛya sɛ omu anka nyame nipa nyame afrɛ omu enum nyina do mu agyem ɛyinfo tu MCC tu DCs tu ministers tu kyɛsɛ wo mpanimfo anka omu ka bie wom no omu kwa na etu ne kɛse enti enne ɔman no apratiti emu nye de biem nanso yenya nso mu sɛ de yɛ nhome yɛbɛka da akɔpem sɛ yɛbɛsesa ɛnyɛ ntɔkwa ɛnyɛ agufuo na emum yɛ ma wani aba ho so wani mra ho so bi ni aba wani mra ho so bi ni abema menye wadwen sɛ ne die ubenya die obedi o na bɛyɛ kakra no owre bɛho na nyankopɔn nso ebebisaw nyankopɔn obebisaw obebu ho aten fi sɛ agudie ni nyina yɛ asa yɛn forest ni nyina yɛ asa but ɔman no nso yɛn kɔ baabia yɛnuru baabia o yɛnuru baabia wankasa wabisa ho sɛ woyɛ minister woyɛ ɔhene woyɛ hwan wabisa ho sɛ wo ma oyiri sika dwetiri so mfa nkɔkora so na sɛ hia ɛde ade na woyɛ obufu okasa ebi kura wutimi gya na wade eno krɛ na emom yɛma yimu wabisa ho sɛ nyankopɔn akɔhoma ɔbɔ yɛn ebi yɛ gold timber yɛn forest yɛn nsuo ɛno ne ɔde ba ayɛ sɛ yɛn fam yɛ ho bra yɛsɛ yɛabɔka ɛno nyankopɔn ɔyɛ den ne bu fu yɛ ne fi sɛ niema ɔde ma yɛ nyinaa no asa yɛnya hwe yɛnya mfaso yɛasase ɔman no yɛasensase no asase for nanso agudie ne niema ɔde ma yɛ sɛ ɛno ne yakɔ ho masika yɛn fam yɛ ho bra kɔpem sɛ nyankopɔn no abeba no ne nyinaa sa yɛahye no ɛnso yɛamɔ bra yɛn kɔ baabia yɛbɛse ɔman no yɛka ne sɛ ne yɛfadi agro ɔman no kyekyere ne yɛkyekyere no abrɔfo no kyekyere mu deɛ wopɛ sɛ wokɔ Canada US London Germany Italy ɛne adeɛ ya woni abra manfo pɛso mu tukun akɔ no yɛn panimfo sɛ mpɛ sɛ mkɔdi holidays a ɛyɛ hɔ na mokro mo yare a ɛhɔ na mokro ɛkyɛ sɛ wo makyekyere mu ma no yi nti obi sa ho sɛ wo sɛ wo man no wan kyekyere ne yi na so obi di ne nyansa ne nim deɛ ɛkyekyere ne deɛ na so yɛ nie na wokɔ hɔ a wofu sɛ obenya akatua papa dabi wonya akatua papa o sɛ wo se obi nkyekyere ne deɛ yi na wo deɛ sɛ wo deɛ na wo yare na wo bɛkɔ hɔ akɔgye ayaresa wo pɛ sɛ wo di a wahome na wo bɛkɔ Dubai hɔ na hotels ahodoɔ papa ɛne baabi papa baabi a ɛfɛ wɔ na wo bɛkɔ deɛ a na kyerɛ sɛ wankasa no wadwene no bisa ho sɛ wadwene no wo de bisa me nka wankasa bisa ho wo hwɛ me wo tie me a bisa ho sɛ wo deɛ wo man no deɛ wo anya baabi a anje wahome baabi because wasɛ wo nsuo wasɛ wo forest wasɛ wo nsase ɛne mu nipa ne mu agudie ɔwie enti wo pɛ sɛ wo home no deɛ wo pɛ sɛ wo kɔgya yaresa no deɛ
and they want me for playing cool be maso because a horn only one the Unimiansa chair, Unimiansa, a chair, into the Nyansa nim the SEC in the crew, name mine, I'm a wife. And I also said, what do what the announced was say, what do you nim the na, and yeno, nim dear fino, I say, crew, or my Ghana. And I also was so quabrichi, no aqua home. I want a hospital papa, I want a hotel papa. Na ka ya odi ni ya, kinya hospital papa, nya hotel papa, nya nema kesia ma a hands be ye krabe. Me my for MPs, assembly members, ministers, president, vice. Me ka amama so ate say dachi ye wa kuntebu pa. Eye me wonwa se yade bo pani bia obanum adura enkro efise nyame otuaka wa asase so many wadwen sa wo discan nyina egu ho o first can nyina enyi wadwen sa wo betena so ya to abama wo nti mukuta tumi ti de mo pe na mo beye ye de wo mabu akonta nche yo da bi ye ni uni akontabo bia de mo ye bia mo koso ye de mo hwe hu se okese no de obo soro ni asase no de wiase nyina ahye ne nsa no onim ne wo ye wahu dada sika wo wie wo man yi mu ne ne wo ye nyina boni e wo di bia wahu dada hwe hu se ono de odi krona hye nsa wabo wiase ni nyina wie eni wa hyira mu niema so na wo so de wo besa mu niema no ehun se daati wo fra wo no abisa wo na wo kwa no akoka se me na me president enti me de me wo protocol me use VVIP enti me de yemu makonta asase so na use protocol wo ko hospital wo ko ya na doctor sahwe se wo ko eye ebia abrochira wo na VVIP yen cheke wo yen ya hwe na wo ko na emu me kam wato ate se heaven no de sa wonyini se wo ha ho na obebu akonta yankopon obefrew sa da no obeye mobo ye nyina ebe epe obeba fom ye nyina ebe epe na me wakontabuo nso wakontabuo enu nti ene menya adaji atuka to petrogum ya me de duru wasa mamu mechinchin Ghana ha babia ya me pese nipa nyina hu se me meka dachi yankopon busamia na maka se media mekan yo ye mafam de na emum omu amfa ebi abire bi beso se opese obi ka bi kire na nka ofa na nso nya se the bible kan ye no yase bire bi beso obayi wadwen se okopenya me asem atie na nyame asem kombedew na emum nya aduane kom yesu kom ebe nyame asem obechinchini akọwasa baabi aye omutu galamsey na sai asase no esa okope bi atie obekọ no ne kuro na sei unya bi ntie ekuro no na asei na mu nipa nyina no asei because galamsey asei ho nipa no nim emu nsase ne ade ti obekọ unya fi se wankasa usuman ene wabrabo asei no me mama ene de maban bokọ me kan bokọ a kyeremu na emum yaju yiribiribi na se wantia yaju yiraba na emum se patapa pieto no se hye ocha ebe kakra no mra ebe woro ye benya obi a obeba no obe hyemra na wa wo ye bone no emra no ani ubidi atemu wo ho akatua wo ho ye hwe hu yi na ye hu se ne ye no ye de ase ekuru no enu nti yam ye ni mra ye ho so nyankopon onhwe ye nso omi adwempa no kra de odi am ye dada ne ye nipa no na ye se no Madam Ase Kampo Media subscribe share video yi fako wiase afa na nyina mu bibia wo ne number bibia wo access to the social media mani hu bi won hwe de o man Ghana mo wa kwantuom motu kwan ebe kakra mo discover ba say mo be pass ase ato mo ba no nsase nyina no na amra ba bi amram na abekọ akosi dai mo nyina mo fa mo nyim bebia wo man mu bia menka se watu kwan ti wo mfa ho wo maame no wo ha wo papa no wo ha enyiwadwen se watu kwan enti no wo de wo mfa ho bra na beka ye ho ye nyina nka mum na ye nka adwene mum ne nka ye ho mum ne ye oman Ghana ensi wo na Ghana ye wade pa ozi Madam Ase makramo share like subscribe midin no a eye Kofi Amponsa Kampo Media ni search YouTube Facebook na ye nyina ye nka mum na yenye oman ni so Madam Ase makramo medim besia ebre foforo ye besenhia ya me nhyira obi bia